na koda mo no abeto Asantehene o mo no anto kuro hene o o mo no anto sabe ukrom di kuro wa no abeto Asantehene na obenya nyinkire se na so nti asem asabio kafa che na manimu a na ni nkrofo ma so wofom ni pensuro nyi ye mpanyinkire enti nye kwaso na so na wofom no mo nti ya na ye nya no mi nya Asantehene na nya ne kina da Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso arefo ye mabu nyina trase makwa badem be Nyansapo kasa mfonyini so Nyansapo si abotre na jeso fama mese yesane no madwemba ekwan so wonim se yetie yetrase se ya na eye epo a nananom akyekyere ewo Nyansakwa so no eno ne yepe wo mo nim de na wo mutimu bobio na wo mo boa ni yesane no madwemba ekwan so ntie ne yasa de mo de ehia bi ma yasa trase a ye bebo enkomo nene hwan onipa so nko bai ene Nyansapo yensa aka no a obeboaye ama yesane se Nyansapo madwemba kwan so kame hwe na yenko mana kwaba na afi no yenhya ase mfemfiro na emu maremfi se wadaroma ya na wa subscribe na wa share na wa like adoma na ewo ho no wo de wonsa ne mia so a se ne be ya yedi mfonyi ni tumu a no ebebo wonkaye amom se bibi fufuro bi aba betum na wonso atimi akwa me dase se waye ne nsa hye ne nso biem se Nyansapo enni kasa fidie bia so eni kasa mfonyini bia so ti obi ni wudi nkomo se wo ye adwuma wo kasa fidie bi so na se kasa mfonyina pa cho ya no ahwene yi ebi anye ye Nyansapo na wadwen ye se eyenia na wodi nsia ade akodane wo enkono me yenko na me nkoma miwura no akwaba nana wadaro me yemo akwaba be Nyansapo so ya me de na impomu ti say urade ni mpaibo yehuye okay nana wadaroma why na mini ni di nkomo yi woni nana Kwame Mensa Bonsu ye otumfo Asantehene nananom ehene nananom hene fritete na daho no hene ba ko ba fenkusu obodum o fred nana se matan nchen mo hwe nana ba no man mna so onye mpra no ho so pra no ho a e man ya konwa sati na otoso miansa wiase we na satu the first we na pokuare the first sanu aba kusu obodum ono o ma ye ahenenana mene otumfo Ahenenanahene nana Kwame Mensa Bonsu okay na say ye na kusi obodum epenso e na sa Ahenenana akonwa yi ebeda honom wada romanti what na so vie be say ni me ko ba duonu ba ko se bibisa wow na say what yi pa oh me nche papa obi atra bi so be fie be inam de betra duonu na na say okay na no ye ko se che bi poso ohema o watena kunwa no so mfinsi aduokono no na sa okọ wanim aduonu ba ko nso okọ wanim pa obi nso tena so ani afe ase sane nyame ye no na akonwa ohwe akonwa yi akonwa hwe yi okay ohwe akonwa yi akonwa hwe yi ene say
So dia akonya diuni. Yes no. Aba mamre da so no ame ado. So ogu akonya ho fi. Oba mra da ho, yesi nsuo, ye nkombra na, osobra na akom. Osa mamre. Okay. Eno ne kwan a ufa so a utime de hwe akonya yi. Di akonya ni. Akonya didie, on ton sase ba akoma nipa mienu miensa. Kro no. Akonya no so mpafi. Mpafi. Tese utimi aya sa na ema we nyina akonya no so behwe wo. Ohwe. Akonya hwe. Obayiyare akonya ba mu asore. Akonya hwe. Nana obi bebi say Ahenenanahene ni dwumadie pa ne say Asantehene ma. Yen de manhia yen tete wo no. Ne afraid tetif. Ohena so ne. Okay. Asantehene ka se bo se pa ne ekura fito kageti a ote. Ase no no. Ye nam krom ni yetie. Se ne enne wiase. Ni pensura nyi ye mpanyi nkire na kwano beto Asantehene u panyi nkire no wano ato Asantehene na nyame ho sa koda mi amene mo kasa manya mfie adowotwe aka mfie mi sasa manya adokono na koda mo no beto Asantehene o mo no anto kuro bi no o mo no anto sabe ukrom dikro wano abeto Asantehene na obenya nyinkire Arefo Evrogumegu enhyeni ne eta akiri ye dikuma kwaduo ne beso abribra sese de ekuro nanim anya awaye ama yehu nipa potea ye ne bo nkomo sese bi ekuro to enye nananom monim nipa hunu bi keke Asantehene ahene nananom wonom ehene ena eno no yewra nana Bonsu wono nene ye ne bo nkomo yi na enkomo no efan ni etwade afeyi enne de ekoso wo Ghanaian mu ha digital social media no so emmofra animu ahemfo a wo mu twa santeman ni titiru ebi koyewra ne achiame so eni enyan ehu de ye kan se English buto kasem travel war no eni pesu awodo timidi ntokwa eba no wefri ha no enu bi na ehya ase wo social media no so Peace Council, so Christian Council, Muslim Mission, Catholic Bishop Conference, Pentecostal Council, o meimu mpanyimfo e wa ha no ede no ye ede afa ho ye tena wa ama agibum ama eja to wia ansa ne akopra somdua na enne eno na ye ne nana ye hwe de etwa to kra enka echi kra no ene nansa yi ababa yi de ya okoye no onua TV ya na no kotra kan nsem a eye buru nsem a ne nka ni kwase ofata yenko na yehu nana nipasu a sebie kronto oye na yehu asentira ye bebo ho nkomo no yenko na afi ye ne no enko hyase prekopene yenko nana na wo ka asembi se wo panyi nkyira wano o ma ne ntra panyi kampese de oti okuruwie okrawe ne brawe ho maso wano sabe o ho ne so hene frawa ubusu ano enne maba wa baya wo yi onu wo kasmeti Asantehene wo ne ho o firi krobeso nana wonu ankasa kura yem se dabre krobofa ena yem se frafra na nsofa ewo wo hweye afwasa Asantehene so afwasa Asantehene so o panyi nkire bompa ye se jamema nyinche bompa ye so nyame kura mwanu to pani biala enkan kasa be Asantehene akware adoko omo kasa nya atobe bi obi se di yeso obi di kobijo tasa wa ho America ye fatwini Jonas nom hwe no ya no ye mbobo o dada kura bisi
na wo se chi akwa be kunu bi wo na na o na wo akwa wo nipa ni kosa so wano so a entwese wano so a man entwese hweye nana ezo hweye wiase bo wiase na dawo na hokwa nana ye kan say yi no ye hwe ababa we de me ba ye wi a ye be ko na ya kohwe de ka ho se waba santimemu wode na adwuma mpanyimfo e ba se wo de chew pe ba nananom ansum na me kai asem ba ko etwa to a nananom e kan wo se fa wo musuo ko de besi a kire de ye mfa ho nana asem ni mu duro te sei ana me ka kire se wo hwe yie Asantehene santiman ye ka kire se fa musuo ko hwe yie me man due ese nye tra sa akwa enye santa na santa o papa ko ka kire ne Asantehene ase soko why na o soko fa musuo ko musuo no asam no ni musuo no asam no ani musuo no o se fa musuo ko ede krapi ene memo ani bi ekeka social media say bibia ni ho bibia ntimi nsi oh say obi kun sai sadi no nkum nipa ba o se fa musuo ko santi ni nkum nipa o odo nipa santi do nipa che tab organ ha nyina why obache ni kuro what ha manwa de ha masabe esrem de ha mantama de ha mampante why ebi wo che baby ebi wo ka Ghana ho kumase ho mon kire me nananom na ma sore abedi asadefo atem na mo awo ka sante no ka didi na atem wuti bua ye osai wuti bua na edem no awode kasa no wo gine sai wo gine sai na masante sante ma ba biatra ne bone no ya ma mo tizo ngo ya bone mboa ya ma ngona fa no ta ya bone mboa ya ma abo abo no ya bone me boa adai abaya no won so wonko no mo mpa ye manyame se na no tripanimu bi adawiase Asantehene nana ye hwe ye kuhwe ye nia ye nana osagefo ose ade ya agiman bedu doma ahene o sha ase ache sabe o gunsuo kura agese obo Asantehene din di obe bia se obo Asantehene din wonu asagiman bedu no mabusira sempenan muaya ama because won ko school da won ko school here say school say we here school as no dey say mama na 7 years no here school as no we about we say we na last year no to because secondary school meboa and we e no ko ye law o sa ko university meboa o ba to che teacher for che papa de nyina se bo bi enim nyansa pap o teacher for che agima badu ade every the 7 years or the school no ba so we university obi enim nyansa na mesra ban aban e na mesra no so obi agima badu na tum bia yenyi no oh ade wodi ade how many years ni o convince aduonunum ni aduonunum adu afredo hu da Asantehene nya wonya wonso nche no aso American mebu samo nananom afredo agima badu hu da Asantehene nya Asantehene mfi aduonunum wodi mfi aduonunum wa hu mfi adunwotwe wa hu aso mebu samo ne se afei no wadi mfi 25 years watra ko nya mfi aduonunum no afei no hu ne se Asantehene nya Asantehene odi fi oti akonya so wa hu ni wofa
ya ban krama nyina o so for maso ofa basom woni ayi ayi abu akwa kore wo de say agogo woni atwa agro hene ana sa hene ma krama nyina so ma gene fa masom onko history onko bisa krama nyina na wo ade ni krama nyina ke wade bia de ma tu kom gold krama nyina wo no Satene de manso anyi no masom sate. Omra akradwade. Na wone atwema agogo hene. Oni atwa agogo hene de ma no. Na wodo onim de ai. Ya o to ka wo abatra kroma. Me ba chamba ye nya ne nte abakwasem se ne yesisu. Wa matras ntraso. Dai. Nya kodokoro hene ma no ko. Ba ne se na kojo kumi ma. Ya fo ka so ko fa ma oni ne bo free pam. Kokoro hene kwacha center. Afta ne fro. Kojo krom. Oh, kwacha center ni dia nkata ne kojo krom. Kojo hene no. Asa ejire ma ba to abeta ho no. Sa. Yes. Kwacha center ye wo ya. Kojo krom. Ada ba na ya ba mpa me no. Kojo krom hene no. Yes. Ne chene wodu ko wase kofiko ko ne twene sadebo ne twene no ebo a sound na eba no kojo da sa no bo odo ma ni dwane ojo akosi tepa okosi boma that one chance na wam so akwa ye do to wam pam wam for say ya sas me so ko school 7 years babu so we university do ya okwaye law na law no huni ne ye ne judge no na abanko ye ne judge no me papa ne chew wa bone papa enu ti na wo ka se obi a wo di na samama ye di nipa na tun bia le nyi no ne am purpose ka ta chew e say yem fom so so up to betra se ne na badwiri sa Asantehene nya hene dia na school no ko enfa so wo so no fa be kire menti ye hunu so ono ne de ndie se broni be se personal attack etoda na se akwese ese minim se opem so ye na hi otimi kan ka se di otumfo no kronti ase obi nya ndi Asante se obi nya sa bia ko obeye bi onya bi enti nana se already ye radoma hene ufiri se eno ka ho bi nene ama maburu no odo no okofa baaye so ne hwanyo so ne hwane hye ne po me de mpasa mo oti asese se me kan na me dwene no ho kwakire a na me wura ho na se me fa teacher papa mamba do ba hina nye teacher papa ufiri se omo kire na de omo kire na de kan free class 1 Corporate University na obi o kire do ma hina de bia ma pa ban chew mi busa do ma hina so di akonwa mfie se ni last 2 years onu o ka de che Asantehene last 3 years last 5 years o kan baby ana fe do kan ana birum se amanyuku bi hihye na chi media amanyuku hinachi o hinachi abanyuku hinachi onu ane ono bisubai na ye mwagimi samanyuku ogu oni mu asisei na won na nwene se wo de onkoto da abruchire wunye sikantira wunye sikanti na onkoto da abruchire wunye sikanti na onto play no obi private jet kura ofo kura so saye we obi abo ohene wo gina oman ho wo gina de pam oman na obeya de pam oman yes mu obi fi a wakoto aiwa na adukura so yoya na busa se na wo so na obi asoma o ma disi akonya do ma fo no me ya se wa hwe amakasa ti adom aman se makasa ti adom aman de makasa ti adom ahime bo man nkame nokre nana de ekosui ufiri se de ebi no mokeka ekoso akoso a ebetimi de ntokwa aba ekon ebetumi wo se ma tani ma ba ni abriu apa
Panansen X can Twitter any TikTok what ye Asantehene na Jafa. That's right. And yasam ababa yi die bebo mu die. And ye mia me nua no Asantehene ma Jafa. So won watch baba no kwan. And yes wonko. Wa ba patcho asiko. Ya kaze de chewo. Ya kaze de ho achewo. Wa ba patcho so ko nya hwe ko. Fa musuo ko. Sekumu ankaye. Wow. Ye bi ka se fa musuo ko a. Fa musuo ko. Wo twen waso ma wo ye adwuma bi na oboro wo kura ankaye. Ka pen. Ano odin. Nana enti ede ne ebeye se oman. Se de ebeye a sa ne emeye a ekoso ya. Empanyimfo ati Abai papa biala be so retia we. Aban bia wo papa obesori. Wa Asantehene ona hokwa o. Asantehene tumpo bia no, Asantehene tumonam. Oba ukopa bosia kwa je Asantehene ba mu ansa no anya bi o. Na sa di pa jojo no, o so hwe me agura ni mu ase a, enkan. Ah? Aban papa biala o hwe yi. Asantehene ko ji iska o, World Bank, obeche the whole Ghana. Obi anya bidi. Obi anya school free, ebi nya school, ebi nya bibi, ebi nya scholarship free. Asantehene. Wodi me rawe de me misa wo. Ebia na obi nim, ede pa na Asantehene eba yi, finhia aduonu nimi. Wotumi ayede abo man ne Ghana. Ko bi se ene wonye hwe, di onima ne private jet mutena. Asantehene nya dai. Asantehene ko osisi adai, friend scholarship. Bebu obebia. Doba hene mi hwa no a. Se me ba no a. Kwanya bia makunu. Ababa ekumbi. Ebia. Se me ba ne doma hene a. Kamakuru maba ekumbi. Bosremo kanchira do. Sa me Ahenenanahene. Kwame Mensa bo se me ba ne doma hene a kamakuru. Wo me ba koda wanyini. Me magu abochiro. That's what be back was a sepsia na mahwen. O maami ewu. Wo be dia ko na maami wu. Wo ba mpa kira kwanda. Ade ehian. Wo tu obi maso. Wo ni kuro. Ehian. Ya go dey so akoba hine wo wanchi. Ma no so hu asem. What? Nana wo nipa. Waji ma hine sate de bon ma hine. Edu du nyan ma hine. Waji mahine. What's that in about? Where the mahine? How to be your mahine? Oh, okay. Okay, nice. When Chisum Asante. Abja mama ye kwere sa emfunyini a nana Bonsu eka ho asem se do mahina kosi hini bi ewo wanchi ene ade a wanchi nso ankasa mahine ankasa kra no Asante mema no ne ebo ne mahine eye otumfo ye kwere mfunyini a okoye ohene na okokosi ye na se hu nchinwa che waba no yere kakra na yemra na yemeto wanchi de kura na ye da no wanchi ebaaye abakoma sam kakra abakosem a ema wanchi baaye ne se wanchi fo ye fribom ye nananom fribom na bom ye frɛ no na enipa anwatu biai yo to so enkuno no ana obi ka say ehefo na epie tinkuno no kam enti wanchi ema ye chiri nkuruma ni ade ewo wanchi mem enti no ye de ya tete no ye fribom ne baaye okay ye da se papa ye nana se wanchi man no omoye adehye bia omufi efom mu na de edi kan baaye mienu miensa enan enum ensia enso nwochi ebaaye nwochi baaye de atoso nkuru beba no ena obi kopie omo so ena o ka se hwan nie enam so ama edo atoso nkuru na ama enti no sa opese wudi akonwa enwanchi na wo ye nkuru ma wo ni ade aya nwochi wade enu nti ena wanchi ebaaye ena meka se ne mekobro no ama yesua de amamra ene amane where the short history about wanchi mahene nana ose aje osajefo woni ne dom ena do ena mase yebese ababiem
kwa ebe emeburu ihe kwa emeburu yehwe obi etie de ekoso na enne social media ne Ghana ha no omutu hu anamo na de na abeka de ya kire emeburu afia popia de ya akoyi ya ne aka ya hwe de asie yehu ne ekoso de do ban ne mo ye ne biebi no mo ye de ekoso e de na awo ka de ya kire emeburu nkwada ibi Bible kwasi diuna anu wajeni na wonkwana awor wasase so anu na mesre kwada Bible si diuna anu wajeni anu na mesre kwada no ehwa na mgina mo no to panimu bia nkan ohene ya waso che ukrom di krokra buru Odofunwa fache na fulu akasa dukro na fulu du di akire na so afu na nyefe buno se de yebu se ohene Asantehene oyini popanu oso oduro akiri wodi Asante akonwa koduro no wabe ohene bia bonya Asante ko Ghana wabe ohene bia hu say yes so di akonwa ye ana afi me pese oka bibi trouble wa ye de anno e na sese ye de ko enye no se kantwe na etuo e ma abore ene twedeto ne ade nana eno so futuo be na ade be ma oman no ni titu omemu mpanfo Christian Council nyame ni pattern ho mawia sesese ma se Christian Council ebi ogana ebi ni ha ebi o hoda ban ko tutu form so obesi ayi a odi sika akogu fa Christian Council hwe na Christian Council papa cathedral na sem na woke wonu wasabe wonu onya vision na so ba ya de amanyame a obi anu ni aki na o man sika kwa ya de ne o man ni mu hwede a eye koro no no man na so dayo wa na oda na so dae so ba ya de ase nyame ani monyam mebo ankayo ade ogwo fa o man sabe o man sika akoye na say ayekro no adambo what to amna say this sika wa say no fom ho amna no obatuo no say minds no yo say dey papa obi anya papa o man no tina say wu say wo mo no kra no wo mu ni wa anka Christian Council Peace Council ele san kofo ni nyina obi ni wa anka papa say tim na wo wa you anim so ye say na wonye na ba ko nya pipi ayi ko akwa pa fagbara onko pa ayi vice ayi apostle onyina former chairman na we to Christian Council chairman meyi we to Christian Council meyi na so fu de hu ro so mu ebu yebu ya so da bunu o man na bunu na obu o man na wasa gira na me ba be gira sa kasa tira me ma bodam ese wo munyina anye wo modwuma ye no ma ye papa ye ni sofu Ghana da asundwe ne beba omo ansori anye wo modwuma se wo so mo ya enti me fa asundwe ma dama so omo na pasudwe ye de pasudwe na hem de pasudwe ota bai wo hili bi akebi na so enya Asantehene nko no na so wako ye na se yakoje no na no na yes na nanom ayemfo a mo wa Asantehene ese obia yenim se musuro obia kan de domahene ye nyina obia nti anye so na mi kwa Bonsu de na me yare kakra ho na se asram na ho na me yare sanye yare a kamso mukura che me Asantehene nko da me die ni mo ako ne mawu Asantehene nyenche anya rewo se na no no ade tu dwasamo nkoma me ono abeko no that's ya say no na ye nya no mi nya Asantehene na nya ne china da biala nananum mesramu bibiala ba fa Asantehene hu de momra na mnemu enya na o manente mi ma fam de na mekọ ma me na nafra no pa se me na ne me na na kra da me na ono mam ti ba bi wodo ma Asante ajo
O no ambassador anya ni monyam. Hwan? Wahene bai. Wahene bai. Ah. No was Asantehene wone ne hemfu. Mo se enti ase. Mo go constitution go be. Asantehene fu ene Asantehene. O different o. Won come ho. O yi ne constitution di ni gina nche. Ayi was in time. That's right. Arabo yene Ahenenanahene nana Bonsu na yene no abo enkomo ayi Nyansapo kasa mfonyire so subscribe na share na like na fa wadwe nche to ase efa emaye ewo hono midi no ene abusuapanyu usu aduomi ewo hono mo kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din wo ba ma akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame